Kane mampanyini abedi echiro no kro ya fimpenu na aduonu na ya bato ni mo no otu franka ma NPP amanyoko no ne din ye Dr. Bawumia wode adesere to Ghana de hye nyina ni mo si ade bia NPP amanyoko no ye bia ya na yemfunso nyina no wonfa enche won mo na wonya gide mapa o won mo Kane mampanyini abedi echire ne fo amiensa probo de kopi asante bantem mu no ode ni nyina aba na wieye e wo bekwai na wakasa en wode tu dwase yesu ye mfumso bebre na nyame adom ena yetimi ba power bioma kwan a yefa so na ye mfumso no ye befa kwan foforo so ye mfasa kwan no so ye befa kwan foforo so asiesie niema ama obia ne patch ne chefa enti mijina me nine so mijina party ni nine so ya ban na so mfumso a ye bia momfanche yesremo so aye bia momfanche ya learning lessons no ye ba nyame adom ye nye sabiom ebeye de fata ama obia osan ka do to aso se o hwe Kane mampanyini kofuo afi apema hankro ne aduokuno ensia abato mu entwa wodi yi a eno ene hye ne nkuran esanse opanyini isa ba ya afi mpenu mu osabedi nkunimu a otimiti na ba enwa so be se mfie nwotwe senti wogidi yi so no so ebetimi ababiem enche bia meko sra me papa president kufuo meko sra no na ye di nkomo ene o kan kire me se me shede o say the asema abaye we hu bi pen ono we hu bi pen o say ono okọ first time 1996 okonya 39%. O say me 41% no, say ni die no. O say 39% no. Nipa bebre kan kire ne say manom ko biom. Onjai na okase obeko biom. Okoye 2000 okodi nkunim ema NPP. E kire say ubetimi come from 39% akodu nkunim. Enti ubetimi come from 41% so akodi nkunim. It is possible.